Mama, you watch it. Many of the much of my human so. Maybe the war of a kid for real city. I see a big cookie. Mamma, what to say? Madame, you are in Sina. What could I have put near to a near day or put you in the book? And then you may have a Kumawati. And I have a cousin, Samantha. Niasaka and Grabia the Sabre. Brother, that is what you near China, Miano Bako. I don't know what I look at Crab and this what and I will soon. Obama, what to say? I'm about to be. And I do young Paya Bedon. There we go for the idiot to a Yamiana. Navigate Joshua says, here won't cook on him. Nagari go first one, one will tell and pencil. Nagai, Peterson, so no one tells and pencil. Now, I was going to be human. And I could not get it to a get it, and Yamia. So, I was the video of Mamsa. Meanwhile, I don't much of my human beings. Oh, what a prophet TV. So, video, Imam, and invite to be no house of the Buffalo. Then I have a castle, Samankasa. Linda Papa. Uncle, come on, you couldn't do what you want to say. I want to my couldn't be a mother, to cook over the water. I could find a few more son of Google when you went. And I have a cousin, Samantha. What was I saying, Mamma? Uncle, come on, you couldn't do it. I'm not going to remember. Uncle, come on, you couldn't do it.
sunsun sama tre sunsun wankasa ye wi ya tre krab ya resabere oba wusu a ho te san me ba wusu papa bi na nyum na me tia wate aya no ta ho kakra wate ye bu re sunsun ha de sunsun headquarters what the other say yes video mama sa mama comfort to papa I want to say mama comfort papa bi na nyimre we tia wate baba so anu say video na mama sa you ma dey e fe na odoma ko atire na okoso mari guri ni o kuna jina ngori baba ku Mami wa brayo kuo wankuo wuni kunimu ta enja ye nsuro ntoka wate so wo dey so video ni so ma obi ma wate ne ye be ka sunsun samankasa enkra bia kro bo yifa sa na wo na me so ye tin na azanfo ya be wura me dia ma bibia ye pasa Papa be ya mi share right to na once the bus of our guy who is and then you may give you a grant and never come out. What it?
wants to one pad. You're about a cayenne. What to say anybody? Give your granted a bakuma, what's it? Mr. Mustafa, what to say? It's actually Michelle Freddie in energy. Video na mama sa mama kwani all the way Kokroko warania ene anyumre ya sori madoso amaye una tidifuo awo una debro nwate ene o manga na wesi ke wesi ba ene o manga na wuni sika wasem sa na tire wutu ma wo mawate sisi wo mai na ba bia wo mai ko ya no pen wo ba ye nyuanu aye no ba ye sia no ahye mo tro mo nya me somo de em fata wo Kristo ni wo ba so no comment ya ba ya kekan ma wo kama tuma ye na follow do ma ko tire ma duma die ena ya ba ka sunsun nsam ni aka shebre ni aka pai sam na bosom sam Everybody do more be a sick papa. I was so about to somewhere that the one was singing a minute one more China baby Bawati. Corona and Munyaman said no smile. However, yes, I know a single tumor on the summer dear, young power hand. And I don't want to be able to know for being a fracadama was in a mini hall. Mamma Sam at the years to Moswati. As of one's hand among Farawate. Namu from a Korean free Yamimu. Musuba, where you know what do you ask? Can't you make a nasam? Ghana Mummy and Mulasso. Zana was to my Ghana movie. Yeah, I want to try. I want to let the comedy most of us from a yes, to sit down.
You may count us. Back to Sunday. The watch so who should support you. Yes, so much can anymore. Wamaga to send the moon and the Mammy, I want to make a way of you to Mamma Daddy, so that those who said they are be do something. And I wouldn't put in the man on no one there. What on someone on no one down for now do it now. Beat your girlfriend and you know what to say. What flames are your friendly pictures? I am afraid. Beat your girlfriend. I am no free one because I want to move. You wouldn't pound in the banana on your water. I have to come on some children in poverty. I have to tell you what the one will be cool. And now I'm say I'm fire a big gun. Still you hire says I repent and the woman gun I have by verse. There's a gun upon full preaching and also for a goose. Well, football match here. Yes, I don't at the end, yeah, today, cinema. Everyone they are sorry at the children of someone named Juan almost said Jesus they come or they look what the children. Mommy, do you want to say? My sister repent, so Jesus they come. You don't go to heaven. Don't blame Jesus if you don't go to heaven. Don't name Jesus. Mommy, say one cause for your memoir. Blame yourself. Na eblem nchirachira boni ya wukotie ma wadwe free nyame ho you may come full radio ma what ne tumi nyina won nsa ebe obi na ada wo se nyame ni tumi nyame wo tumi oba tumi bia report ma nyame wote ko boni e report yes abanguru bonso chemu na sana bakosuru ni Jesus jai krono I don't for what I have come up. Winning Papa would die at one say winning before saying Yametias, the small Kogia to know. What be see you soon, our France. Why would you have done some way a papa? Yes. Most of this is done to do. I was saying that you do. Yes, we don't reach my root here from Egypt to what to say.
Repent. Watch it. My sister repent. What you do, what you need to show if you they or tap or the accomplishment, so the question of hallelujah. You don't go to heaven, don't name Jesus. If you don't go to heaven, no, don't blame Jesus. Don't blame Jesus. Name your life, repent. Come consent me and repent. There's a gun through on certain one. Repent, repent. Come put me and repent. There's a gun through on certain one. Son of a crossroad, and he's where I run over. And from I'm waiting with this. Oh, that's a bad break. The sea and the quadrants of some. The production and the sum. In Papa, Jaya, repent, repent. Come consent me and repent. There's a gun through on certain one. Repent, repent. Come put me and repent. There's a gun through. And some of Yesu already no. Mommy, I used to watch it. I know bomb pie. And such in our way, and yet the beer at that. I sent the better be what Yeah.
Abusia na anyumre hote sei yehu atom yehu monyomu kakra yehu musunsumo nyomu kakra eni yedi frefre sunsumo de frefre wodoma ko akyere ma no benkati achi da bi ofro pata mu ye mo komesere mu sie yatanyame woso ne ho ane mala matudu ayira konto kuro wi oda mansa ko mu dunsu a woso abrafo nyame du funtabra ba mansa nyina nu manno anansi kokuro kontintan otintan fa oman bia so ene anwumere misire yehu a ehira nyame susu kokuro nyame agya oba enka ho obo meta tron on kan ho o ma niema entane akudie biara ba sori yetia wo no enwade die mu ntine enwade ngina de biara tan why bo se apem betuto wo bonkum na apem to betuto wo nifa na wani wanko na woni be hwe obone fu akatua ene anadwi me yimpa ye na me frem pa ye se ensiw yie na ensiw kra yie na woni papone fu ba bo nsam sukusade na manya beda ne ho atira mo bresa na dwi
wobɛtware wɔ nan mu deɛ yɛsoma wɔ so da prada nkrantɛ bi akyerɛ bubu saa tumi no ɔwamfoɔ nka wo ho ne wo ntoto anamɔ nsi yie baabi bia wohwɛ me biara no mesrɛ nyame adom mesrɛ nyame nhyira mesrɛ nyame nkɔsoɔ mesrɛ nyame bambɔ me ne tɔw so hei laigya tumi no ntwa ho nhyia ɔma nneɛma ntane ma wɔte adeɛ bi ɛda wo so deɛ yɛ kwananna ɛyɛ ɔhaw deɛ yɛ amanneɛ deɛ yɛ so deɛ yɛ awerɛhoɔ sɛkareɛ mu nyankopɔn ɔsɛkra wie ma wɔ ne bie no ɔnsɛkra wie mu ma wo obi bio bɛbɔ wo ti a woamɔ ne kwan pɛpɔ so no ɔsrɛ prada krantɛ deɛ kyerɛ hyia no deɛ ɔde wo din nenam deɛ ɔde wo mfoni nenam ɔta biara wo din da so a ɛnyɛ ɔta papa yesu mmota abrɛda deɛ kyerɛ nka saa ɔta no anim ɛnɛ de yɛ bɛdwiri ne yɛbubu na yɛasɛe wɔ bɔnsam akodeɛ nyinara awurade hyira wo na awurade ntutu anamo nsi yie ɛnɛ dwumadi a ɛda pono so ɛyɛ sunsum sɛm ɛdeɛ ne sunsum ɛdeɛ ne sunsum yɛwie a na yɛbɛkyerɛ bɛyie da no mete sɛ obi sɛ bɛyie koraa yɛntu na bɛyie ɛyɛ gyapadeɛ bɛyie yɛ gyapadeɛ ɛyɛ adefo bɛyie yɛadefo yɛadetantan a ɛwɔ wo so a ɛno na kyerɛ wo nneɛma bɔne ɛyɛ ɛnɛ yɛbɛkyerɛ bɛyie nti bɛyie yɛade papa a ansa ne program yi bɛkɔ wie ne wahunu ne akyerɛ hyɛbrɛ ne akyerɛ nkrabea ɛnɛ yɛbɔ wura sunsum type bo ase te sunsum ɛnɛ yɛbɔ wura sunsum mu ankasa ɛnɛ topic ne deɛ ɛyɛ Pacho invite you be let's see video the mama sa and then minister for Daniel and the tina edwom one the Bible can kind for our back and kind tro na ye den amaye bɛyie kura busa for Daniel obi sɛ bɛyie ntimi bɛyie ntimi ntu ye ka bɛyie no tin de wɔsɛ wa bɛyie wɔsan yɛ tu bi pɔne a wɔn pa de papa ewo bi so a ɛmɛni pa ko na bra ko gyigya wɔyɛ pani a wɔyɛ toro wɔsan yɛ azaa wɔsan yɛ korɔmfoɔ bɛyie abayifo ni bi wɔsɛ wɔsan yɛ dwamanfoɔ bɛyie yɛ mɛ bɛyie kwa obi biara bɛyie wɔ no so no wɔni yare a wɔni twere a wɔwɔ dwaman eti no bɛyie wɔ hɔ nom no ɛnyɛ adekado pa na ɛnyɛ ade papa na yɛtumi tu di fo ne de o ka sa no de me ntimi ntuntia oni nyame ahoɔden ntia o betu wobɛtumi atu woni nyame ahoɔden no ni nyame tumi na woni adagye yɛ tu bɛyie bɛyie yɛtumi tu paa wobɛti yɛtu bɛyie ma wapata ifa bokina forte da banchiase yɛtu bɛyie ma ebi kora no wo bi nti na wɔka sa wɔtɔfo bi wɔ bɛyie no de yɛ na so asɔfo bebree abayifo yɛka bɛyie a ɔnti bɛyie ase ɛna bɛyie yɛtu bɛyie wɔ hɔ yi yɛtu bɛyie ɛyɛ honhomfi a ɛtene nipa so ɛma nipa no abrabɔ yɛ tantantan ɛnsɛmmɔne ne ba nipa ne tirim yɛnkɔtɔ yareɛ wei 50% yɛnkɔtɔ animguaseɛ wei yɛntɔ twerɛ yɛntɔ dambɔ na yɛmfa ma nipa ade we ɛyɛ ade papa wobɛnya sika one day sunsum sika yɛntimi bie ho nam ani wobɛhu bayifoɔ bi ɛne ne ho ayɛ ntomago abayifoɔ mmerɛwa no so yɛ a wɔyɛ azaa wɔn yɛ azaa ne sorɔ bɛyie deɛ ɔsɔfo bi ɔbɛka tɔ sɛ bɛyie ade papa no ɔno na ɔyɛ ɔbayifoɔ ɛne bɛyie maame mekrɛ ɛwɔ esi na ma wo sɛ bɛyie yɛtu ɛsɛ wonya ba yɛakyi ne wonyame bɔfo wonya ba yɛakyi no entie de obi ka ho wɔsamoe nyame bɔfo wɔsamoe wɔsamoe nyame bɔfo wɔsamoe kɔtɔnkura da mansako abayifo aduane o ɔbɔfo wɔsamoe wɔsamoe nyame bɔfo wɔsamoe wɔsamoe nyame bɔfo wɔsamoe kɔtɔnkura da mansako abayifo aduane o ɔbɔfo wɔsamoe yaya soja ne nyame yaya wɔbayifo wodwane nyame no na woyɛ kontokuro wie ne wada nkuro nti bɛyie yɛtu bɛyie ansa na wɔbɛkye obi ɛwɔ bɛyie no bɛyie no yɛnkye ne nikan yɛkye no sunsum yɛbie wobɛka
bɛti bɛyi a yɛkyi sunsum ansa na bie ni kan because wobɛbɔ ne sunsum mu na ne kan so no waka n'anum asɛm waka ne bɔne a wayɛ dɛn wayɛ nti bɛyi ɛwɔ hɔ yɛtu wɔsɔfo bi ɔbɛka sɛ yɛtu bɛyi no ntumi so ɔyɛ ɔbɛyifo wɔyɛ ɔdare pɔtase bɛyi yɛtu mɛtutu bɛyi bebree wɔ taifa mu nyina amanfo bebree ni mme o tefa mo tia bɛyi wo ba mɛkso pɔtase enti bɛyi no sɛ wɔn bɔne sunsum a ɛkan so wo bisa na wɔn ka so ɔyɛ bɛyifo da that is secret behind ɛna asɔfo no so moyɛ metro kɔ ate o ɛno no ɛyɛ asa ɛno ɛyɛ frakadam yɛntu bɛyie saa bɛyie no ebi da ne yam ɛno ne manifest ma ne da ne aboa bɛyie ɛda ne yam bibi a wɔyɛ bɛyifo ne da ne yam ɛno ne ma ne tumi ɛma ne manifest da ne aboa enti wotimi mfa da koro nyɛ dɛn ntu bɛyie dabi yɛmfa da koro nyɛ dɛn ntu bɛyie saa obi bia kɔ baabi na obi ka so bi yɛ bɛyifo pie metu kɔ mateo ɔboa ɛyɛ fɛ ne adwuma hyehyɛ nkoso akyiri nkoso saa ne yɛfrɛ no yɛfrɛ ne nkoso akyiri nkoso ɔso bɛyie wɔ hɔ nom no ɛyɛ honhom wokyi ne bɛyie a wotumi kɔkyerɛ baabi a ne bɛyi kukuo ne yɛ dɛn wotu bɛyie a ɛsɛ deɛ wosɔpo som wɔ nsuo mekɛnɛ meka sunsum nsɛm akyerɛ because yɛ honhom nipa wotu bɛyie a titi mmerɛ mu na yɛtu bɛyie firi fam no ɛtumi funtum asase ne mu te sɛ kɔkɔme ebi wɔ ɛyɛ kukuo fote aseɛ ɔmo a moyɛ maame a wusua bɛtumi asere maame rosi na wasere gbagbagbagbagbagbagba wobɛtumi asere wɔsi bie mɛtu akyew nyame ne gye no asɔfoɔ ɛnyɛ wo na wogye ayɛ a yɛmfa ne monyam no sɛ yɛn asɔfoɔ no nyame fa yɛ so yɛ biribi a ayɛ a yɛmfa ne monyam no ma wura wɔsɛ obi ntimi nkyɛ ne me nkyɛ ne monyam nti yɛn asɔfoɔ no yɛntimi ne nyame nkyɛ ne monyam enti bɛyie yɛ adeɛ bi a ɛwɔ nipa nim yɛtu sɛdeɛ yɛkɔtu busom firi nsuo mu saa ne bɛyie so yɛtu enti fie bi wɔ hɔ no ma bɛyie abɛkyerɛ fie ɛna bɛyie ne bosom there is no difference mena meka kyerɛ wo bɛyie ne bosom kaa wɔ mo ka bɛyie ne bosom na sɛ na bonsam kɔ yi aso kɔtena ɔbayifo fie saa so na bosom kɔ yi ɔkɔtena ɔbayifo fie enti bɛyie obi bia na wɔsom bosom na yɛ a wɔtaa pɛ bɛyie ɔsom bia wɔ praise abayifoɔ no enti ne sɛ no question mark subosom hwɛ akɔfo na wɔgyegye nnuro wotumi nti bɛyie wokyi bɛyie ɔbɛti hyɛ bɛgu wɔ nim ase ɔbɛtena wase moyɛ pɛ I have some of the Roman time with deliverance. Will be deliverance in deep will be Pia or Baba China was. Told the Asia. It's your can be a baby and then may tell us baby you too. Baby you one, you too. And I will be a baby. Will be a baby. One in the Dawa, who signs be a then. I want to. Told the Asia, one in the Dawa. ɛna awofo na moma wɔ hɔ a no mo kasakasa wɔ ennem no wo ne akwala da hɔ no o kasakasa wɔ ennem no tini se no spirit bi connect no ɔne honhom bi abadam hɔ ne o initiate no wɔn sɛ bayi emu ne initiate ba nyame mu de initiate bibia ba bayi mu de initiate bosom mu de initiate enti ɛyɛ initiate na ɛyɛ bayi ne bosom ɛne ɛyɛ initiate so there because you can initiate God. No, because nyame no kura bo no nda. Why say we initiate you? Because that no ho no bi. Nyame no kura bo no nda. And
asɔfo bebree wɔ hɔ no ma ɔmo se deɛ yesu because ɔmo say no amafo bebree is attacking sunsum sɔre ɛnyɛ hu na azanfo ne bukata bi ne free charismatic fo ababa be wura mu ama sunsum sɔre ayɛ hu ayɛ bibi wɔnwɔn ayɛ bibi kɛntɛn nkoso ɛno yɛ fɛ nkoso na ne yɛ ntu nhyɛ mu passport no ɛno yɛ fɛ ne nkoso akyiri nkoso konko akyiri konko saa ne yɛ kɔ no ɛti sunsum sɔre ɛwɔ hɔ firi tete ɛyɛ tete asɔre na sunsum sɔre baabi yɛ sunsum sɔre pie firi baayɛ ɛnyɛ baabi ketewa so di aseɛ ɛnna na wɔn de sunsum sɔre yɛ azan wokɔ sunsum sɔre a ɛnyɛ bɔnɛ ɔsɔfo bi a oyɛ sunsum sɔre ni a wɔretwe mpena wɔn daabi nyɛ nyame na afɛ no wa ɛyɛ bɔsɔ ɛna wɔn sɛ adomo no ɔba bɛhwehwɛ wa ɔnhyɛ wo so ɔma wo nsara ɛnna mi si yɛ kyerɛ sunsum ase o nipa tó wɔ video ni so wate ɛnna mi kyerɛ sunsum mu sunsum bɛyie wɔ hɔ nom no na mi ti sɔsɔfo bi kasa bɛyie deɛ obi ntumi nto bɛyie wɔn ɛde ka kyerɛ wɔn na wɔn de tumi yɛ de to bɛyie sa yɛ wɔ tumi yɛ wɔ nyame abɔfoɔ a wɔn ti bɛyie sa. Wonya ba yati de wonya mi bo fe wonya ba yati no entie de obi ka o wonya ba yati de wonya mi bo fe wonya ba yati no entie de obi ka o e wa Samuel nya mi bo fe wa Samuel e wa Samuel nya mi bo fe wa Samuel o to do da mansa ko abai fo jani o bo fe wa Samuel so ni ba ye we sana wa ti fie o adi tí o bí sáà sẹ́ òun yà náà adi tí o bí sáà sẹ́ òun yà náà kó mìíràn ayé sọ̀rọ̀ di ọbẹ̀ wá sí nípa nyẹ wònyẹ bẹ yie kakra bẹ dibi na bẹ yie wọ hɔ nom no sɛ ɛba wo so a sɛ wɔ ba kuro po na ɔbɛka sɛ fa ne bra a wode ne bɛba saa ne bɛ yie tumi na ɛteɛ ɛhyɛ nipa so so wɔte aseɛ sɛ wɔnua kuro po na ɔbɛka kyerɛ sɛ sɛɛ na ɔbɛmo asɛɛ no sɛ wonua ba bi na ɔbɛka kyerɛ sɛ sɛɛ na ɔbɛsɛɛ no saa ne bɛ yie teɛ ɛno kyerɛ sɛ bɛ yie ni mo ɔma ni daabi wɔnim o wɔwura ma wɔnim ne ba wɔnim ne maame wɔnim ne papa wɔnim ne nua saa de bɛyie yɛ dɛn ɛteɛ na ɔbɛyifoɔ biara soso n'ani pere adeɛ ɔbɛyifoɔ biara deɛ ɔwɔ no n'ani nya dɛn ɛnsɔ ekyir asɔfo bi no mu nka nkyerɛ wo sɛ bɛyie ni hɔ bɛyie wɔ hɔ bɛyie yɛ dɛn ɛwɔ hɔ na the difference between bɛyie ne bosom no bosom ne nso te sɛ kanea ɛne bɛyie ne nso wɔsɔ ne wadum ne waporo nsrama saa ne bɛyie yɛ dɛn ɛteɛ ahohom nyinaa ɔno ne yɛ ketekete but ɔno ne di nsɛm ɔno ne yɛ dangerous saa de bɛyie yɛ dɛn ɛteɛ eti mo wo bi deceive you sɛ bɛyie yɛ dɛn ɛni hɔ na yɛntumi ntu bɛyie yɛtu bɛyie o di aseɛ bɛyie yɛtu nhomfi bi a yɛtu yɛ kaste no ɛma ne yɛ dɛn ɛkɔ kɔ baabi a wɔyɛ dɛn wɔfiri yɛ dɛn ɛba ɛntɔbi wɔ bɛyie a bɛyie na yɛn hyɛ ɛhyɛw sɛ fa wo ba bra ɛne abayifoɔ no wɔn yɛ abayifoɔ nkwasiafoɔ na ɔkɔwe amanfoɔ nam a wɔsɛ mɔmmra mɛwe me mma nti no sɛ bɛyie wɔ wo fie a menim way back mede tu ma me bi bɛyie 2012 wɔkɔtɔɔ bɛyie ne firi nsɛma na ɔde bɛyɛ tomatoes nkwan ɛkyɛ ma a ne nuanom nyinara diiɛ ɛdura na ne nuanom nyinaa gyina camp wɔno ɛne bɛyie ne bi wɔ hɔ nom a ebi ne wɔn kɔ ma bɛyi kɔm akɔnfo ne bi wɔn kɔ ma bɛyi kɔm na maame na mɛka ne fɛ ne yɛ oku a ne bɛyie ba ade sɛ wɔn ne gye tie gye ano na ɔde atwi ne to asa ne bɛyie na yɛ dɛ ateɛ wɔn mu bɛyie da so wɔn a wɔnim sunsun wɔyɛ copyright wɔakɔsua ba yɛ de adom ne wɔyɛ so yɛ de adom yɛ
What did you say the tree talk? What can be and some what I had and some and you know, you can be here. I dear pay you put in your a bit now destroy our life. And to obey here, I yes, Proverbs the Bible said, was for be when you born in it will by phobia keep evil eyes. Or people want to be born, and yet then will be to me what be for Asram Yaria when you look at it, not the Apostle Palan. Now what they Asram Yaria, Akoyan, so buy them one, no Shapalana, not the Asram Yaria Koyano, maybe you will hope. Proverbs 23 verse 6. Bible say you need to know any born in was will be already born a man in a Diane, and the Bible never got told you, and it was so free, me, I talk on the sign for the beams. A coye, I dream will be a cray. Told you, was a new will be when you born in India, it will be all your before you when you born it. Well, buy him or shut up on the area travel. When you mock by food to be you or an call. If you were young and almost the 5 brother best one, but when in that one, and what by food would pie or crack to the copia or your before the corner or current could not pass. I saw for the baby, ya bay form. For mammy for the baby, ya bay form. No one yet to man. Make catch them. Make catch them. Me a deform man who are one more bad, Miss Sato, because baby, ya bay form. I know that. Oh, baby, that's so good, my dear baby. Mammy said in your union and the Mawa American. Make I go good you. If you would see me, let me bow power. New mammy did a baby, Kunin, and must have no more Chicago. Well, Kunin now, when you are for top, then they give a money to one money to and Wakola Kaye could give and on porn and down. They did a free US buy. Sally area. When you get paid to me as well. Let's say ye hey, most of you two man probably you feel bad. Most of you and man probably you feel bad because of your homes. Never you. What I said, Susumono, was also silly by ye. I won't your neck get you. Hello, no. And to be you will fear. I have been for who fear for a year was a map. It just over when the other Proverbs will be a wedding pony in the Nitrian and pay is rare. You to freedom. Kadare ni bought down for an home pony, but you put someone and was shepherd time. And men will share yes, no. And they are someone at home and a car. Yes, well, to do now. To do me but I wouldn't buy Bonida won't do many and few or only to money in the years. Mark 5. Presenters with more year are suffering interview. No more custom, no more work. I tell you, interviews was soft for black. I know what their man or better manager. No more stretch around. Say the truth. One man target to the walkable from only say will be air connection. So be a good only palace air for saying Carry on. I see you in Fibitu. I see you do a Punajano. There was a fast accessory. Now, if you could do anything, and Tamara, when you probably are now in fee, every about the enemy, was when you probably are fee and send you by you put some. What free put the animal in the yard? And you feel more. Who could take a bit to me? What one someone who was Yami and I do your about the stack on the papa, I will use some. Yes, so I can go. I won't win your papa enemy. So I show the uncle. So I did I put the animal in what can be asked. You will be right to be found on some point to tell. Now I know put you on some console group. Was it not that and a junior or what the animal? Enemy person to yet him, not the ability to come and wash you. No, yes, we're teaching you. But you do America Cotono.
na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ ɛbɛn na me ne ɔwɔ Yesu Onyankopɔn a ɔwɔ sorosoro ba no mede Onyankopɔn sɛ ɛhame ɛfiri sɛ w'asase ne sɛ wɔwɔwɔm no firi onipa no mu na obisa ne sɛ wodin de sɛn na obua se sɛ medin de ɛdɔm wɔse ne din de deɛ ayi ɛdɔm wɔse ne din de ɛdɔm kyɛtoɔ mo dɔɔso sena hɔ ɛsi bɛyie bi yɛ ɛha yɛnkas bɛyie bi a yɛntu wɔn kasa yɛntu ayi titi mmiri mu no ɛnɛ ne anibia ba sunsun nneɛma bi wɔ hɔnom asɔfo akwadwofoɔ no woyɛ adeɛ ɛsɛ sɛ wosɔde anadwo yɛ na ɔsɛ wokɔ mɛtwam mɛyɛ ama wo tɔde aseɛ adeɛ ɛsɛ sɛ wosɔde anadwo yɛ na ɔsɛ wokɔ mɛtwam mɛyɛ ama wo na wada ɛsɛ sɛ wosɔre nneɛma no bi wɔ hɔnom a ɛsɛ sɛ woyɛ dɛ wosɔre na woyɛ ka ne yɛnkɔ ɔsɛ na obisa ne sɛ wodin de dɔm wɔsɛ obisa ne sɛ wodin de sɛ wɔsɛ mede dɔm wɔsɛ mede dɔɔso sɛ ɛfiri sɛ meyɛ bebree meyɛdeɛ bebree wɔyɛdeɛ bebree na ne waatu anaa ɔtutu yɛ ɔsɛ na ɔsrɛ ne pii sɛ Peter nom kura mpo ɛnya atumi ɛtutu ahohom pɔne nti ɔsɔfo abɛka sɛ ɛne ɛbɛyɛ yɛ nturo wankasa fi ne dwaman ahyɛ wo ma toato deɛ nkɔ ɔsɛ ɔsɛ na mprɛko kɛseɛ bi wɔ bepɔ no ho redidi wawo deɛ nkyɛ ne ho kwan sɛ wɔwe prɛko nam no yes toaso ne yɛnkɔ ɛ ɔsɛ na ahombɔne no nyinaa srɛ no sɛ ahombɔne yi nyinaa serɛ ne sɛ yɛn nifa yɛhyɛ mprɛko no nti honhom yɛtu yɛtu yɛkaste no ɔmɔbrɛ mo ho asɛm yɛtu wɔ no mo ho asɛm yɛtu wɔ ɛtu wɔ tumi a honhom brɛ ne ho asɛm a woyɛ ɛma wo because this time sɛ mepa honhom bɛbrɛ ne ho asɛm a meyɛtu because sunsum mu no ahohom papa nyinaa ɔne me ɛne na medi fo ne kyɛ sɛ odi fo no a wɔka saa no honhom no ntumi brɛ ne ho asɛm ano kyerɛ sɛ ɔne ne yɛ pɛ ɔne ne nyinaa yɛ pɛ ɔnka sɛ ɔbɛyifo bi ɔne sɔfoɔ yɛ pɛ ɔsɔfo tumi yɛ kita na ɛne bɛyɛ tumi no bɛyifo ne bi kɔ bɔsɔsɔ na asɔfo ɛtɔ suro wɔ mekae maame bi kɔgyee maame bi sɛ wotie mi a wotie mi fam na yi asɛn sɛ Switzerland wɔkɔ aduro so na wɔkɔgyee kawa wɔbɔsɔn so na ɔde kɔma asɔfoɔ awɔkɔɔyɛ ne kawa ne hyɛ sɔfoɔ wɔkɔɔyɛ no ne kawa ne yɛ dɛn ɛhyɛ sɔfoɔ ne tumi si wɔpɛ ɔpɛ deɛ yɛ adeɛ wɔpɛ deɛ maame twɛ nyame anim ne nyame ma wotu wɔso ne yɛnkɔ ɔsɛ na ahombɔne no nyinaa srɛ no sɛ te sɛ pamo yɛnkɔ prɛko no mu wɔsɛ pamo yɛnkɔ prɛko no mu na yɛnkɔ hyɛne wɔ wɔ mu yɛnkɔ hyene wɔ prɛko no mu yɛnkɔ tena prɛko no mu because ahohom no nyame bɔ baabi a ɔmo nyɛ dɛ wɔmo nkɔ tena bɛyie wɔwɔ ne tena berɛ ne wɔ nipa dasani ɔsɛ ma menkɔfa tumi ne me ɛduru anadwo a ɛnipa da no memfa nkɔ sɛe wɔ mo adwuma no memfa ne wɔmo nkɔ deda wɔforɔforɔforɔfo toaso ne yɛnkɔ ɔsɛ na ɔma wɔn kwan na ahomfi no firi adi kɔhyerɛ prɛko no mu wɔsɛ ahohomfi no wɔmfiri adi kɔhyerɛ prɛko enti sɛ wotu bɛyi a wohia kukuo wohia koogyan wohia birisi wohia prɛko ne nan mmienu na di kan no tɔde aseɛ ne nan mmienu na yɛ dɛn ɛdi kan no na ɛsɛ fo nipa de kɔkyerɛ baabi a ɔkɔ bɛyie baabi a de bɛyi kukuo ne hyɛ baabi a de ntaadeɛ nyinaa yɛ dɛ ɛwɔ nti bɛyie yɛntumi sɛ yie atu kyew wane ka kyerɛ wo agorɔ bi na wɔyɛ dɛ wodi so nipa no wɔyɛ bɛyifo no wɔyɛ ne pie matu anadwo bɛtu baabi nka anadwo wobɛtu baabi nka nti no bɛyie wɔ hɔ nom no yɛtu paa yɛtu bɛyie ɔsɔfo bi ɔbɛdaadaa wo sɛ yɛntu bɛyie no wɔboa tɔte aseɛ copyright fo asɔfoɔ no ɔma ba wo alukoto konko akyiri konko nkoso antamanto sɛdɛsen no wɔma ba tɔte aseɛ ɛne obi a ɛne adeɛ ɛkɔ so wɔ Ghana no sɛ obi wɔ hɔ nom a ɔbrande ne ho I don't believe in Christ Jimmy phobia ko follow no the person doesn't believe in Christ but for being the person o ma yense because adwin na anya dwuma body ne ble adwin no sa anya dwuma body ne yɛ den yɛ de yaba yɛ be yɛ bi akɔ yɛ mmerɛ so yɛ bɛyɛ den yes
asema ma won kwan na won boni ni firi edi ko hyerɛ mprako ni mu wasa won boni no wo nyina firi edi ko yɛ den e ko hyɛ mprako ni mu ne ko ni nyina bɔ gridi san e ko botan kuro ni mu yes e ko gu apunu mu e ko gu he apunu mu e ko gu he apunu mu don choke fisi tumi e wo mu no e de bo ho no no wonim se gate kɛse da no epo ento obi bi obeka se ene me ko epo ya mfa ye body say enko ho that is spirit ni ye de ko no gate da po ano so what they say wo mu nyina kuku di epo itu ko po ano a be very very careful and now so for be chira se ko ya de wo po ano a na wan chira wa de awuduru ha ya and that is so pony and that no meet me to abra so because so ne ho ne ye sapa e me ya pa chira kwa unim sunsun asem so unim sunsun mu ne ma wo de wo da wa ya den ata difference in gobe ya ka gobe gari ni beans beans na ye ye ikwan na ye poko na it say ayi agbelima ayi sitro so no si ayi tire Ghana tire atete aye te say na ye bacha hey Ghana ajinyame niye moni ya mapapa ho dawuro wo yema niye mapapa ho dawuro de mo yema tu aso ne yanko ya traso Matthew 12 verse 43 what is am fini woni panimu okochichi na kwaya so e kwa hwehwe home wo se honhom finu efiri ni panimu mami ade jire be ye ntimi so for men kaza kwade sabre enkoso omeni ne ho ano enkoso ye from ntege wureki so waso ne yanko what is am finu efiri woni panimu okochichi na kwaya so e kwa hwehwe home na wonya bi wose honhom finu firi ni panimu ento bibia be ye woni mu ne eye ho ishirimu abia wo nyina ne ne nyina ye poto wa wo be fa wa dress da be fo bia ne machiri wa ese run about ne Ghana map ketu business so njiche mu bebre to aso ne yanko so ko chinchina kwaya so ko pe ho mi na wonya bi na wo se mesai makọ medan ya me fimu ba ye medan no mesai ma ye de makom enti wo ho no be ye wo ho no wo de ye mu ya dan. Tell you have to protect yourself. Protection is also baby papa no come. You find moja ye protection. You be on you moja be ye protection amount. Hey, mama, I'm here baba wo maso da action. Well, kasabe wo si yes. Ye di moja patama wo kra. Ye di abua patama wo kra ye di ufuo efini petri so. Ye find ye protection. Ye dey have my money na. Any chare ye protection. E dan neema. Ya no kwaro ne ba be kan wo betie ye no watie wontie ye to so away pass to aso ne yanko o se ana o se mesa ma komedan ya me fimu ba ye no mu na oba obeto sa adam pan na wa prapra mu na wasiesie mu wo se wo ba wo beto sa adam pan na wa prapra mu na wa ya dai wasiesie mu na wa ko akofa ma wo kwan wo ma ko bi be ma obeyi no so for be kasa ai obi do nkwa no obi ta o ma obayi wa ta o ma obayi mo fi akọ wo bi ta nwa na bi o ni mo ma obayi so be se wo no wo bi pa o ne wo nya wa no ma obayi se o mra me se o se obi do wa obi do be no ma obayi wo tamfo de be ma obayi se fa se wo de ma obayi fa se wo de ko no wa se ni manyina wa hwe ni manyina wa ye ni manyina akwasampa wo be ko fie ni mema wo mu nyina ada ni we smokers ada ni drunkers ada ni bongo ayo bra so just here wo bi wo no mu a o se ni boli bi ni oni ba ko ne do wa ma me se video share wa tag wo sofo no wo bi ta wa no ma wo be ye just wa do wa do ya dai ne be ye ne ya de papa ade
for the time where you was we are very macromba, no better man. At the for the time where the papa. Although our time. I know about Bay, not just which me, I would time me, hey, which me, hey, what time me, hey, which me, hey, what time me. What bet you more town, no flower, nor the bay in a ship, and the bay is to be Mawa. It doesn't want to meet Chiao at the mount, at the cow Carabia. And as for the two animal, and I make a man median or toffins, the man on the way to Mantus in Quine, and what the man. Nini anomo no nini anu nyina kyeye den edi ade saye no no nyina etikam hyiemu na say abusuya bu kai hu say ade papa be de betimi apia firi mu be yi nti obi ti abrochire kai fanyam se wote Ghana tino etwase ma ye ne ye den to aso ne enko osimasa ma komedan a mefi mu ba ye no mu no ba a obeto sa adam pan no waprepre mu no wasiesie mu no wakwakofa ahohom nso foforo a oye bɔne sene kane no no wabɛsene wo mu atena hɔ no nipa da kiri asetena ye bɔne sene kane no de saa nso na bɛyɛ ama ene abɔneyɛfoɔ no wɔde asɛm nie so ba no akɔfa that was see you no the ambition the bay in the papa or by phobia or the other papa what did you amount for any when you want your man and no crying at the papa Mobi be our mess was to die. No woman will be sure that they are wrong. No woman at the time only by the suspect. But the suspect. So woman at the time. I want that so that you will be in the news for no better, no abako, now there's no about me part of body back on the suspects. Nidana Jua, Nisono was one of any feelings. Or by any feelings or may catch it up. What should I know who would be? Sad 3 times one. On the suspect. On the suspect. Born a suspect. Born a suspect. Now we hear the one who what target what and few know my sorry. Now Papa should be carry. Penny may be good swoops. Never dread ni put Abai foot you cotoya here 20 pesos capre. All the city. All the timber carrots. City and night. City if I had it to free. And money to city if free. It's a minimum city and night. I don't know what the cotoya. The cotoya 50 pesos, not 50 billion. Yes. Would you tell me? Would it be cost? No, Koyanes if we're you son a dream who can some of the mouth. No one the amount. No one say, Yari. One more bruise, can you have any bruise? No more bruise, go to Yarina. Hey, Moadina home. Well, was immediate, mean distance from Semuni, who begged you who begged no one said who say. Now they will say, hey, you baba dear, you were when you baba dear, you were woo. When you baba dear, you were say, I'm sorry. That's now. They create what domain. The idea what could be yourself. Mr. Who will be what you would take about the suspect? On the suspect. Yes, you're in now. On the suspect, you need the watch also on one and I go to two. Watch also and I don't know about where we trust. Because they made the be errand, will be with your husband. Akwani ekwaji be yini me she na nadu me she na nadu pe me tie upomachi what ta form what come yes sorry ye me ko frɛ ne maame no mobile so one of we sing me ba ne de wada me sinya ne no wada ye upomachi hey e de na ye wo se me yo bayifo na kana me be pe wo maame ne nada Mam the flock, me da me shepherd to Obua,
me ye say ya na woro so de nsa bo ne ha ne pant na ye dey tina ho se be da be she pant se dey o be woro o so de nsa ye say ya ne pant na ye dey aworo ma woni na ho o so mo de ahoma eto puso e no de akọ ana wo tena praye so ana bro de mu da so abroji o mo ba ho da ya mo ba ko o mo ba ho da ko no visa tina ho what get Miss Yebe to say ayi get any beans na yedi etwa ya dey atu sorry and sorry and nas and baby ye and sorry and nas na kaso me de obi entimi nye bayi ni baby wo fie bayi wo ho fie bie ja edeli wo bayi wo fie ho titimire mu no mokoto ene me ka cho maame no okoto bayi frinze ma no de bayi tomatoes nkwan no che be ne nua no munya ne bayi ba wo fie ha no ho a enti so sa ko no wa ma ne genti ama na fa twine to a bayi na ntempo sa bayi we e bayi baba yi bonta ni menye na wo US bubu bi no madam odi na ho ne wiase na ye kon e mo sofo bia yukoto bia za na Ghana for so mo ko pedwuma bi ye wasa ye dia sofo pedwuma yi bi keka mo ko pedwuma bi ye mo ko pefuo ne mo no mo ma mema mo nsase na twitwa nsase ne bia mo mam na mo no na wo dia bro chefo mo a adia 3 months wo betwa wo de banche chefo mo aya 6 months na wutu to be at one, what to be at the amount Salema, and you have for a woman, what to be at the time of woman. Kindly uncle, it was so Matthew 17, verse 14. Or so to a was in your book for Queen channels. When you probably ban in chamber, got to the same. And I do me buy my book, or so that in your day, when you buy my book, or so for will be alive or Yada soon, and clearly at the Mawa. Now we don't cost to near war on the Penaka and could be. Sana Trayali and Etia, and the Trayali almost shine a mankania to any say fool, and all this is it is sooner a hura, a year from I will say, I don't know, Casa 20. I didn't make a being no me a short to the quiet thing to say 4 city. No truth. It's a Trayaliano, and Nayara Ketwa. It won't be quite 20 pesos. And a soon money you did our soon money you did tired more power. The consequence in our woman, a billions I was spiritual. Chimawania and carry uncle. So I do me buy my book. Now we try. No, money was already we made mobile. No, try. But then we try for no money. And no be a bit that was so yadia, one could be a yakot for the amount. You soon take a woman who be a yato the body amount. And the lady be bad, Yama real. Yaya Tamano. And Yaya Ketwa. Mammy, so what is and Tinasi, and for one son showed them from I get my patron, presenters be that we interview a chauffeur. So what Tinasi also from which will transfer master myself, Papa, the okay, I enjoy. And money man pay me 20 million or the amount. Now so ye good tabano, my young Belmont kind of so actually, I'm got. Osimo huna mani pii otato ojam otato nsuo na mede ne bebre wasuafo no se onsa ne yade na nso wantumi na Yesu brasen se oh enema a mo ni gidie wo se enema mo nyedai mo ni gidie na matia ebinim wo ho a wo mo ni gidie wo nyame mo nti so ho ne boro wo mo so aba mo wo konuro so ma me wo gidie ne say why is your faith why is your faith was you will give you to snap your by a better possible to go to. Oh, Gidia, pay no fear, obey the word too much. Me fear every year. Fear, me fear. Now, me fear the Kuano different. Ye fear you bishop for. Because to me, a tiffy on a good bishop for the it's a Kuano different. It may bad. Because I don't want to see you so start to kum before.
It means if you want to be, was such a and now Christo fire by your Nichiti, and you should make a clear by your Shania power. Where is your faith? So for me, yes, it's in Shabbat Kakraba and Church of Odietu. Because we need it. We've been only GD, I was in the year and then what mean to was it? Well, look, I guess what you mean to us. You want to get to be the GD anyway. Would GD anyway? I saw baby only GD Takashi. Takashi, and then so send me your bitch and Shaba. That's what my foot seen them and not about the hour on the truth. But my foot seen them one and the Yaba, Pacho, a branded, while branded and pure water rubber could have been pure water rubber could have no, that's it. And now one else in the same radio that in the because I remember when you know what it because me this for me platform in this country never can. It means now 5 good years. And then I wonder from where you know where you mommy. You are coming out. The noise of the sea can never disturb the fish from sleeping. Don't give up. Don't give up. Don't listen what bad they are saying about you outside. It's God who gives oxygen to all things. When God says yes, no one can say no. So yes. Me baby bread me ID. Biscuit in it. Fruit juice free landing. Then you mean Maria Profuna Abasa. So they are saying, where is your faith? Would you any say? To Gidia, you will say, let me catch them impossible to do. Mamma, you just a dear double son and go. Monsieur, a soup and pay opinion more. I shall see them view. And they are making in your door. And also for me saying, I also for be a witness, a man was hey, got a course like man, and got be gating. No, I agree having. Because the music and him was too carefully oneself. What it? What you say? And more music when you enter pressure. I must reckon for the top pressure. See, be a fast hammer. The bomb pie can chill by the same. The one to super kuma person and then for ye. I won't be a top pressure. Me more be a top pressure, mammy. Me car, me tell my son, a cock, said you to a corner, into a no answer. I won't be on top pressure, monk or ye, a month for a sandy bucata. The wood see piano, bombay the silver, when someone in the Mapapa walk. And they want to share mamma new more set up. Said them, we here for support so far. One of us solitary. You go post a new country. National Naji will don't even want to. And you would never chip at your four. Say, Anaji, and no Yabamiswa. And there are the secretary way. Saying a bidding a bit. And one of the for the Bells would never be able to see. Say, your fruit came watching. What you young upon the way. And everybody do me beer. Some wolf from the whole family back. What the Wilson would never be able to see. Jesus. In Surrey, I could do a bit more for the so Pano could do more. And I dream I had dream maybe come in somebody be Bintias, that it be no daffos. What you say? Mr. Drew, never may come in somebody be never no daffo yet. And then come out, what it? Why the catch was a miracle come out? And Papa, I mean, the only kind man come. Bible said the one pen, somebody won't suck, or she will put to go see.
amemmerɛ ne mere pa wate na adom ewu wiem ewiem nye nyame sakra na ɔbɛsakra wiem mama wo adumre bi na yɛ siredi adumre bi no wɔ bi antaa nhyɛyɛ nya yɛni bi adumre bi a maame na abrabɔ ne mu ayɛ de yɛ nipa yɛworo nipa kaa nsa ne yɛ di saa kɔwa no ɔyɛ ne ka kyerɛ wo ɛnɛ mo mɛhwɛ de awurade ayɛ na meka wakɔ wato ɔyɛ wate God is our hero God is our hero don't give up don't listen to what they are saying about you yes aware na kyɛ so yes wakwanto na kyɛ yes woyie die na kyɛ wo in place special order Suko it keeps now going in place special order keep on waiting na special order be a prepare ya mama so the asia me see ya prepare near the ya mama e ti twa ya urade ani na wo ya e be mana yo mama ena na woda fom ena na bone fom ne yare na to so catch the one says, I want to see me or your war. And Yadia may man of Gunya, Antinase. Yavia want to see me. Why you war? Amania war. And you was said, why you war? Manatunya, Menan Cassa, Obeko, Obe Freeman time. Amania, every Freeman time. Kamakuma toy, I want to. Edumre bi sameni ma bi bia de yesre yan koso na body tente de boy matade ano be chewrete ye hi amen adom wo wie mu ache dum no e wo wie papa ta never give up e ma wo bi buwa pomfia si pa bia wo kina na e bia nyame wa mo yie e ma wo bi yie bia wadi no e chese nyame wa mo yie adom wo wie mu ache wo wie Kawakuma to yam. Kawakuma to yam. Wakuma to yam. What is? And then I want that from one. She don't will be yet. And Crawford say a yaksana. Naya kayaka ya from. And yes. Yakotina yakasami kotami yakasami and another 12 o'clock. Simon near money me feel that the swab. I couldn't even give up. Man can't tell us about this. Man can't tell us about what to do so. They made it to me young good poem. And then I move forward from what? Yes, every great motivator have a story to tell. And I may come again to be at the or to be. Somebody blame my enemy because my name as a could have seen more promise and I dream me the radiates me at your opinion big tunnel and I was shedding and I want to be a minute and from Peru and I can me flat number 7 will be a Rama me just here for and Papa, and middle Poma watching. And family film would have been the whole price of yet. Because of a big year, if you want fuck my papa, and so be a poor class and a son of course. Mawani na ho ti unya popodi ti nyame di se wot mi ade ni na ye na wasafo bi da ma nyame aye ketewa na so obi timi mi salo de wo pe no ye waso ye kwansiam from nyame me sa to da bi na mi su to da bi na mi dia wreho because na me se be ho ase bisa me wo se gwadie ko se atonantin wo bi tie me so frem e ko se da pai de di pagina be hu no sai e ye hu nyame na me so no trum na bia no ni papa powo e trum na bia na busiafo yi wo ma ba ko na adum na bia no na bufo nyina po adum na bia wo ma wo
when you tell what was some, I said, my mom, no one was a super one, you know, woman. Everybody want to what it is. And the whole family, none of them wouldn't him. And we would never sacred. Oh, Jesus. Mr. Vim away, and you are Miss Sacred. Or the sacred view. Mr. Anaji, everybody sacred view mouth. Oh, to a number on your day. Yami Babamu. Or Babama near my day. I see. Can't be free shots here. And if I'm sure I didn't be able to yet. Oh, Jesus. And you want some of one woman. Number who was you cause them you. Maybe I can't make come. I don't be the first rubber to war. I just say, you no, why I am my home. Not the other way, no. I said, and Yama, and Yami to me, and Yami Yansa, and Yatum. And you rather the atom, a yatum, and the papa no woman no more. Mr. Wo could have seen Bruni. Now a radius sound not be no shelter. May do one dance here. Until you be tax. And the radi or yet a day. Should the enemy at the same enemy. Mr. Pia. No one man me to be a show my mamma. If we are safe. What shall we pound Yamia could be just yet? Mojidi day in soup. What? Gideon soup. God is our hero. And you would have tear. Jesus. And fear him and me should have called. So could I? God is our hero.
mpacho ye what amen ayana eto da bia no wabamu abu uye nipa tore bia wodi wura shani pamu tore bia wodi die nyame dia dum nyina na bo nipa nipa yi wama empapa tawati ema wujidie ento sei wawurade mu ya kai bebe ye free aduane papa bai ana enkwai papa bai ana efi papa bai mu adom ni free soro abeto ye ekwo na busia oni bia ye fraw ana dia me srama wo se wurade man de man tane wate sankariya munyankopon sakara wiye ma woni bie no dunsia was here brefo no oduma kuma tire mai ya fuko se nyankoton be friend sana pade ma ne ene da ye sira be mai ma no wate pade ma munya mbara ma wo ye wate tire na ya sia no na de wa sane no papa aya tire ma ye wate so was se kwa isia ma ye ya aya de dare le nkwa ho sai na wo chese patuwo ma ya odofo aya ma ye nim patente ene obi bia yare bi da so Jesus kwana na bi da so e ba de kasama no what me say abrabo na ye bo no ma me eniema beta no what ewo domanko akire majumadi ni so me di domanko akire ma ho de wure ye fam de war of prophet Gideon for years yitu aka osufo majumadi yes ewrade sira wati mama empower that will see every great motivator have a story they will from no
obi afurusi the chidie na kukuduro ese de tie biara no amen to aso ne yanko it was ɔsi ɛnɛma a mo ni jidie ɔsi ɛnɛma mo nyɛ dɛn mo ni jidie na mo akyia me ne mo ntena nkɔduru dapɛn wɔsi me ne mo ntena nkɔduru dapɛn me to me bo asɛm mo nkɔsi dapɛn me to me bo asɛm mo nkɔsi dapɛn awo ma me sɛ wo ni jidie ne nyame sunsun twa wo ho akɔ ɛnɛ nwumere ma wo jidie nsi wo piwa wɔsi ɛnɛ deɛ me ti hɛ yi a me twɛn nyame atom so min ko baby fisa ma titi bi mu bebere wa ye titi apre ya nanti apre ya titi abosonfo so adunsinfo so ansi ye etene de ye te ya ya retwe wo nyame na nyame ato anadwe ye nko baby ya ye twe nyame ade adom what's my quantity, my plan of form, my new Piara Manaya, Apusuma Confounded, she may jump at Yenina. Was a Hebrew country for the Menka. Miss Debia was sending sending Mujana Kasaya day. That's Debia may yet. Semen Shia Papa. Yes, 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 can never let a person yet you. Can you see it? To us, young way. Cement to me, boss, Mamma consider paying. Monfana Meraha, now yes, it's Yatiano. Now, one bonini free, depending on now, if you don't know, Abafana Yadia Tayo, if you don't know Abafana Yadia, Mamma would GD as I had in a Dawson. So would GD now also Yatia and the Sa Akomaya meeting to and it was a meeting to show to Father meaning to meaning to and it was a meeting to share and to move. This is your season, this is your time. And you may be rejected back to sender. So what your man you be back, hey. What you hold me back your house, hey, and you may be a son of my phone and and man with a one show crash. Go to be good. Verse 19, I think that's what it did to me. Was it any shop by yes, we change? What I said, I didn't think to me answer at the end. Was I didn't think to me on your day? Answer at the end. Listen, before I want the master, be I want the master, I don't want to go out. Be I the DM. We have Papa never what in our show. When your Papa shall one, and the ground should be a passage. Yes. I see that to me answer at the end. Now, yes, it's a one said. If you say, would you shop? Was if you say, would you shop? Would you shop? I don't know, and you meant to be for you. I want to be a shop. I don't know what to be to pay you. Would you be a shop? Would you be a shop to pay you? You see, they'll go to. I see if you say, would you be a shop? Now, the coin may say, some more GDS snap your bar. The master seat and getting was a more GDS snap your bar. But you can't tell me what's a woman yapping. Woman to do. I said, what GDS is snap your bar. I come up a catch of people said, to free Aquanoa, Nebetu, Nanka Bibia, you are moved to me. Now, society, I have to bind here. Into me, I just said, I bunny more than dear. Was I wanted the more than dear. You have to fast. Muslim for Ramadan. They are fasting. They are fasting. Oh, yes, when I do more fasting. Yes, so me, I do my this month. Yes, serious program. And you fasting and prayers. Yeah, they should. Yeah, yeah, aguro. Yeah, aguro. I'm watching your sushi. What's it? No society at the point here. I just said, I believe you are the deals. You should be doing Matthew 18. I think that's what's on Brasil Church. I said, I don't know. The chef for the band in Chapel can say,
why ni wakasi akora wo osoro ahini ɔsɛ hwan ne ɔkɛseɛ koraa wɔ ɔsoro ahenni no mu ɔsɛ na Yesu fira abɔfra bi de ne bɛgyina wɔ mfimfini na wɔkaa sɛ nkwa mese mo sɛ monnane na monyɛ sɛ abɔfra yi ɔsɛ monnane na monyɛ sɛ abɔfra yi na moatumi ahyerɛ ahenni no mu nti obiara a ɔbɛbrɛ ne ho ase kyerɛ abɔfra yi no baakyɛ wobrɛ wo ho aseɛ nyame ma wo so wobrɛ wo ho aseɛ nyame ma wo so na woma wo ho so a woahwefɔ wɔ asɔfo no mu dwi wɔn ho no hwɛ maame ayɛ kae baabi yɛfira na ɛnisu ayɛ dɛn ataataa wo mmerɛ nyame hyerɛ a David no ɔworɔ n'ataadeɛ sɛ nwura mu sɛ wɔma ne ho mmɛ so a na wɔhwɛ ne ntaade dada na wɔanye bɔne ayɛfoɔ mekɔ nwura mu hɔ a mekɔhwɛ me ntaade dada neɛ ne hyɛ me no a mantete no no ama meɛ kae baabi a meyɛ dɛn mefiri ɛyɛ akae baabi a woyɛ dɛn wofiri hwe ase sɔre aso ne yɛnkɔ yɛnhwɛ bibi wɔ verse 7 na ɔsisi ntudua toɔ ɔsisi ntudua nti ewiase nnue na atwa sɛ sintudua ne ba deɛ nanso onipa a sintudua no nam no so no sintudua nti ewiase nnue atwa sɛ ɛwɔ ntudua no wanka sɛ ɛsoro nnue o ɔsɛ wiase nti wɔ hɔ no mama mepɛ biribi yɛ wate yɛma wɔ akwankyerɛ de so na yɛ ɔsɛ ntudua nti ka sɛ saase no a yɛwɔ so no ɛyɛ amaneɛ ɔhaw kukuruhwi aseɛ wɔtan abayisam abayigorɔ abosonsam abosongorɔ wɔtan twitwa n'akyi nsɛm keka si wiase nnue wɔsi wiase nyɛ de nnue nti wote wiase ho ano ampɛ direction bi anka wo nipa maame asɔfoɔ no kora kɔnturo deɛ yɛ den a ɔmo bɛgye akwankyerɛ twitwa ɔsi de atwa sɛ sintudua ne ba deɛ nanso onipa a sintudua no bɛnam ne so aba no wɔnnue na sɛ wɔn nsa na wɔn nan tu sintudua a twa na tu firi wɔn ho twene na ɛnyɛ ma wo sɛ wode wo nsatiri anaasɛ bɛkɔ nkwayɛ mu sene sɛ wode nsa mmienu anaa mmienu a wode bɛto ogya no mu nsa baako hawa nti abrabɔ mu no wɔbi gyegye wɔtwa gyegye firi w'akwan ɔde aseɛ abrabɔ no wɔbi gyegye wɔgyegye firi w'akwan mami entertain adeɛ a da biara no ɛbɛma wo pressure ɔde aseɛ abrabɔ mu no adeɛ bi a ɛgyegye wo no yifiri wa ɛdeɛ wakwan mu mese delete nkurɔfo bi ɛfiri wo phone so block wɔ ntimi kɔ w'anim wɔ abrabɔ to aso ne yɛnkɔ yɛhwɛ bibi wɔ adisɛm Revelation 21 ɔsɛ ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ ɔsɛ ɔsoro foforɔ ne deɛ asase foforɔ ɔsɛ na mehunu ɔsoro foforɔ ɛne asase foforɔ na kane soro ne kane asase no twam na ɛpo ni hɔ bio na mehunu kuro kronkron no Jerusalem foforɔ no ɔsɛ ɛnkyi no Jerusalem wei deɛ wɔse nyɛ ne wɔ deɛ ɛba no ɛkyi kwan ne yɛnyɛ dɛn maame yɛwɔ baabi ko ɛma obi na ada wo sɛ nyame de hɔ gyidie nsi bi na wɔ nyame mu sɛ woyɛ gyidi mu ɛwɔ nyame mu a maame ahombɔne no ɔmɔba ade wowura na wo si kɔde aseɛ ahomfini ɛnhyɛ wo ma ɛma bɔnsam no abosomfoɔ ne nkasɛ wɔ woadwee no way hwɛ hwan ne bɛyie hwan ne boso wo ne ɔwɔ daa nyame tí o nya kókó na mo sùn ní ni di tí o ti di adeɛ nyinaa yɛ tí o aso ní yankɔ. ɛsɛ na mehunu kuro kronkron no Jerusalem foforɔ no sɛ efiri soro Nyankopɔn nkyɛn resane na wɔsiesie ne sɛ ayeforo a wɔahyehyɛ n'ama ne kuro na metani kɛseɛ bi firi ahengua no mu ase sɛ hwɛ Nyankopɔn ntomadan wɔ nipa mu na ɔbɛtena mu ɛwɔ wɔn mu na wɔayɛ ne man na Onyankopɔn na wɔne wɔn bɛtena na ɔbɛpepa wɔn aniwa nisuo nyinaa ɛne adwumere Awurade mpepa wɔn anim nisuo ate amen Awurade nyɛ wo tiri pagyafoɔ mepakyɛ ɔfa me kɔ Revelation 1 na yɛnkenkan biribi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nom so awo sɛ na meka yɛnkarabea na ne sɔfoɔ bi sɛ nkarabea hyɛ yɛase fasa adwaman tí o yɛ ɔbaa no kɔ hɔ no aka sɛ ɛnna nkarabea hyɛ wase nti wura wo drɔs maame mepakyɛw yɛn nkarabea yɛn nsɛm na egu ɔho me nsɛm yi ɛha ɛna me nkarabea yɛ dɛ ɛwɔ me nsɛm yi ɛha na me nkarabea yɛ dɛ ɛwɔ
oni bia emfi a wobedi no eno na ya maake wa ha no enti no lie wen da o ha no eso ate a ne timi si umfie eso aye dey ate na me ruzina de ya no osere so fu bi ne kan yo o se enkara bia na ehye yase nti wo tse yase no ka wo se wo kono wo kwawura wo dros so the as ready titi me wona so bi ba na efe ni mu ndum kanea mu ndum kanea no mo mu pieto ti obeye dede no ebe yi na fira so de ni asori hu ko wure manyanye mo no obeye sa asi mu ndum kanea no mo pieto ti obeye dede no ebe yi na fira so de ni mu eno bi no so fo na he ye no mo ti azie yankara bia wo yense ntimi no we kase hwe won se sa mark na efa ukokoro motie no se eswati a beba che yo power for me ese si ukokoro motie no ekosi ukokoro motie ha mark no ese si eko ni ekosi nyame ebo nipa no o ma ye 90 years na tama adam no ye bone a wotie mfie so na yense mo ho deda entina ayense ha no no e kire 90 years entina efiri wo ha sa ebisi a e kire umfie obedi yense ha no no ase a eye den no entina so wo de no eso ache na entibi emesi wo ha me pa ache wo nitimi nse no wo nkwa ho ekeka wo nkwa ho eye den ekeka eno no ewo ade asunsumu no yeye me pa cho o aboafo a waboafo no yeye ewo wo ha obe won se mark bi ededa wonsa ne ha na asoso wonsa no lies akesi ni mo nitimi se no o waboafo pa cho se o ma wo be wo mo no nyame wo de nyina aka won karabia ni pe bia wudi mo enkwala dodo a wo be ye de wo me pa cho ewo o ha o ma no o ha na egu ta mark atenti na da o ha no itimi se no o ma wo be ye de ewo ya che no nyame eya dom na adom yenya ochina yebentu asbe ba jo fa me call Revelation 1 ye kinkan bibi wo ho no enti nkrabia no ase eno no me pa cho wawari status e ye wo ha awari na wotile mu no e ye wo ha e da si etwa na ekosi se me pa cho mark no emfiri wo ha enkosi there is a question mark me pa cho ubetini afremi na machurachuru muyi na mahwe onkarabia na soso ayede amawo me pa cho obi bia na ode yare ebe kuwo mu no me pa cho do se line na eda wo ha no no sa line na da ha obe hu se dot bisisim dot bisisim te na obe hu no se oya obeye yare for that tine dey say o sorry na won nsam no kura mpo ti mehwe ehunu se oba enidi wachi wo a won nsa no line no I see times bia plus bia ne da won nsam no it means say a time I cancel and it just be man di wachi se lie no en cancel ne lie no ayi di da wa it means no oba na ye dey eduwachi o ma me anya abortion o wachi dia kleke e ye won krabia nti ye krabia eni ya ase ye krabia wo yense na sofo na mo kira manfo se ye krabia wo ya ase it so ba ni tru o pe se wo tru se me hwa won krabia apa sofo pa choma wani nya den enda kan ma ye why you trust obi bia won karabia won nsam no nti obi timi hwe won nsam ehunu ohun ni e mapapa e pa cho ukokuru moti aya steps bi da e ha ye wi di no nhira mark ne da ho atenti ani timi esi na bra bo na be ko yi amo ana wo obi wo no ma e ha no no mark no oni bi ni timi esi no uni buafo e wa bra bo nti nyame ya dom na wo pese wo no won karabia no hyebra mesero wo betimi
afrɛ me wɔ 0553733808 na makyerɛw anaasɛ wobɛtumi awɔsapo me wobɛsi yɛ WhatsApp group ne nso no Warrior Prophet TV no wobɛka abusuakuo ne ho a wobɛtumi awɔsapo me na mede waka abusuakuo ne ho mepakyɛw kan ne ɛkɔ nifa yɛ toa so wɔ Revelation 1:12 etifi asɛm no sɛ ɔgyefoɔ no ho anisuade hunu saa ɔsɛ na medane m'ani sɛ merekɔhwɛ ɛne a ɛkasa kyerɛ me no na medane me ho no mehunu sika kenedua nson wɔsɛ mehunu sika kenedua deɛ yɛ nson na akanedua ne mfimfini no mehunu obi a wɔte sɛ onipa wo sɛ no nti ne yɛsɔ kɛndɛ wɔbɔ mpayɛ no wɔsɛ mehunu sika kenedua nson na kenedua mfimfini no mehunu obi a ɔte sɛ nipa ɔsɛ mehunu obi a wɔte sɛ onipa ba yes a wɔhyɛ atadeɛ na wɔde sika abɔ so abɔ ne koko so na ne tiri ne mu ihu asɛ odwan ho nwi fitaa yes lord ɛsɛ sikyerɛma ne n'ani te sɛ ogyaframa yes na ne nan te sɛ yɛawa fɛfɛɛfɛ ɛno nti nyame kaa sɛ yɛmfa nsuo mu yɛawa mu ne yɛdware no ɛyɛ nyame ɛtumi nti ɛma tumi biara ɛnsɔre ntia wo ɛna nadwo yɛ ha na mede wɔasi yɛbrɛ na yɛbrɛ nyame yɛ adom a wɔkyena ɛbɔ 9 o'clock anaasɛ 8:30 a bɛbaatɔ hyia yɛ Warrior Prophet TV na subscribe page no na follow yɛn mepato wobɛtumi ato ahwɛ yɛn YouTube Warrior Prophet TV kɔ subscribe like page no na ɛnsɛm ayɛ sunsun headquarters mepato wopɛ sunsun nneɛma hunu paa na wopɛ tete som na tete sunsun sɔre na yɛfiri sunsun ɛma sunsun ti si obi so yɛgyina yɛ adwuma ɛha ne nyinaa yɛ dɛ ahohom papa makrawo sekariye mu nyankopɔn ensakare bi mu wate sire yie die hyira ne nkɔsoɔ ɛma Mama Elizabeth ɔba pa wo te sɛ minya ba Janet papa bi wo te sɛ Awurade hyira wo Awurade tutu anamo nsie brada na wo te sɛ Awurade hyira bebree me ba akosi a wotie me from England me aka sɛ minya ba Mama Lydia papa bi wo te sɛ Elizabeth Ogusuwa Rosina omo to say Rosina papa bi otie me from Amasama Erade shira me ba me nana na ho so to say Erade tutu obi bia anamo sie obi bia woni me tena ase e wo Warrior Prophet TV e wo doma ho akere badwumadi so no Erade shira ma me ya omo to say me tia Canada fo nyina me ama sorry penny Mr. Musafa omo to say and then you may already shut up. Everybody man near Mantana, what it to me be a best sorry at Yamano. Everybody sorry, me, I'm sorry, penny, Mr. George Owusu. Everybody a shut up. Everybody man near Mantana, what it to me be a best sorry at Yamano. Everybody sorry to be a funny comment and Rana Yankin Kaiman. Yeah, brother, me, Kasami Bama, me, Elizabeth, I would cheer me from England. Elizabeth, Papabi, I want to say, Obapa. Everybody shall be believed.
Baby,